Memo bibi akwaba ede by Emergency Ghana TV ebusia. Ene yestory ayensaka ewo fidiem ha se ne Lady B ede na sem abeda ohene yire ewo Lawson TV na sem we di ebusia. Eyawe hosem kese pa. Na mema na se bi muni obi ba ewo no. Aya na ya bro anase ye den. Because 22 years abai we bia betina ha say. Nebusiane story a waka no eyawe hosem. Tie story no munsem no na me we kwaide aho. Intine ye nsem mani yenkoni nkuhwe video ne emra oso ohia mmoa. Be ma akire ni shege yankasa. Intine yenko tie munsem emra. Ye ba na ya hwe mmoa ye betimi e dia aboa lady we. Subscribe na like na for comment so. Eba comment section as yenko ninkuhwe video no emra. Yeah, no. Me pa cha kasa den kakra ma me do mafidie no em se mahunu se eye wonwi no se de be ya obetimi akasa udin de say Pa cha ye frame akuade na I don't say na watwe makuade aba ha pa ade no adwade akuade ai akuade wanya mfinshi asai pa cha 22 years 22 pa cha akuade ahifa na wotie mpacho sisi ade mi wo ba fidie no sisi ade wo he mi wo race course sisi ade mi wo race course ehọ na wotie mpacho an na race course dan wo pacho de bi nti wote hefa pacho ye ho ane wo ye da station ho wona wan da ho pacho me ne me nkwala 3 onkwala na wawuma pacho mi amema say 3 miensa pacha ya da station ho akuade adai e na moda station eden asemwa pacho ni nyina ne se tama mi sano na yawo kurobia ya frɛ ho akyem wo fon ase me ne me maame mu nyina na ne wo na maame adamfo baako na da bia ya no otwam wo ebi wo nso ana waba me maame ho nti dako a wo ba ho no mo no na me ka sa ante pacho me no ba ko na me no ma no akodi aguro wo fie na me ka sa na ma me ka se me kwa me ne nkwai e na me ne ko enkwala abele mu ho no nti me ne ma me no e ko me kwatena ma me ne ho no mo na me nkai ma me mu bi e ko si se dako papa bi ni sister bi e ba ma me ne ho e no be ka kire ma me ne se ni minua ni wo ba no aka kire ne se minua bi okuro we so nti e waso wo ba no wo be fa me no wo de me ko nye sa mechi be yela achim wo fun ase enye sa mechi e be yela nti wo be fa me akọ na ma me ni nso bu ase ni se nya de a wo be pene na wo de me be ma no e de me akọ na so de me ko na sa ma me nso be si akiri se wo beje me akọ a no wo ye ne den ena minuane nso ka se wono ana ye ni nuane me ye nyina ye na nanso nie nti wonte ase na wonfa me nko na baabi o mu firi baaye ne emuwa to wonpene nti mpap me na nanso bu ase se ma me na mpene ama wo ma fa me anko de a wo de ma me ne be court na ma me nso ka se o de court asam de wo pa ne chawu nti ene ye sa de a fa wa de kwen ene wo de me koi kurobi a ye frɛ ho brepro achim suadru achi ufre duasa na akoye ho en wode me ko ho ti e ko ho no wode me ko she school ni kakara do class 4 ti class 4 ni mo no na me na nani di be free mu wodi be wuye nti na me ne na krom musa na me yante baako ma me nua baako ho e frɛ no sisi o kyerewa onna na me te ne nkyɛn aye kwafum ekoton na ade ma no ni ade ti wo ho no ma no bi baaye se wo pa kwala ade na koma obi wo nkanan ena mi sini nso de me ma no no wode me koi iti me kwatana nkran no me pa cho kasa me kwatana nkran no ende me kosomo na ma me nso no wo che baayele na nkwala ni bi nso etete ne nchen ti me koi nso mani kan na yakwache bayela nti wo mu na matana ho mpa ache
na me de bayele ni bi kwachi nti dako na sister bi hu me wo market wo no say he moye ntafo na nam simpa che oda bi o say moye ntafo aseminim maami bi ne ema eni ne nkwala bi okuro we so wo se wo mo papa nti me hu nkram ka sa moye ntafo na me say ye nye ntafo na ye bia na ye minua mo na wo ka wo se achimutumfa ho no mo wo nti oya no ka me kla wo musa me de me kwachi won ade na ekita me no bayele ebedwo ti me de kwachi na me da me ho na me koi nti sa no flare me ma me say wa hu abayiwa bi wa hanom to obi sasa ne ba no obi sa ne din no ele na ade no na ma me nso ka sa ye ne ye kuade ya na me kura me te ne nka che papa nti so oba chele ne dia e de nko oba ba behwe me nti o chele ya na ma me nso ba enkran ho ti wo ba no sanse no no nso hu mi ache ne ade na me nso matana ho ache me tam nso kula so kula atwam ti ma me ba ya no omode me ni amama no na e ba se me ne ma me ne beko nti o mu ja ye kwan wie ye no me dem ko ja me ma me kwan edu kaneshi ba me ne me ma me anko na msansan mechi e ba enkran ho no mo a na ma me de mani ama no ekoi enti me na mu a na me ne dokunu ra bi koye nkra dokun wa denta na chese o ma me eba ya woje wani ama no wansan anko ba bi a na wotie ni biem ba cho da bi okay enti me na mu ala koye nkra dokun e wa denta me koye nkra dokun ni wie no afi na adu pempenso e wasabi ankasa me bo me bela koto apampan na me kofa anka na me yesa me sinsi anka te na me sinsi anka no eton na ba bi nso wo ha na woda no wetu eska ntimi ni na mu na afedie na satan na manyi nti na wasa mi firi ho no mo na me na wanyi na ese wo mfie aduanu mienu no na ese e wasa yesa akohwehwe mu nti e ba sa no na me bi ka se mekọ mechi timi yesa mekọ belepro ho no mo mi kodu achim wodan enam se bu ka fofa ayi achim ayi ho na me na be fa me no ma me na me te ne nchen no ho na ye ofun ase na wo se me kọ ho no mo timi koduru kro ni mpa na me se me kọ ma me na me te ne nchen ho timi koduru ho no mo na me te se me papa e wo kro ni mu timi kote zan papa ho na ne ma me ne wo kra ma mfa me ne ma mpo anko na me kọ me papa so baby a no te na busuan fie na me kọ ho enti me kọ na di papa ne je na me ni anu mu mienu so ho bia ne je so o mu hu mi ache me so kra mi hu o ma ache mi mpo mi ni mu wo mo papa bia enti na che se ni jaba ti me kọ tena ho no mo mi ana na me kọ jeje enam de kọ achin obi ho na ma na ma kọ ji bi kọ ada wa ho ne nso na ma kọ jeje ti ko ni ade na me de kọ ane me kọ a me ton me ba no ayi me di ama me sa nti dako ena minu ya be ma na se me ni o matana ache nti no asa me ho afono no na dako minu ya no kọ video ase ba na adwo oba no ni me benya ntokwa sa na adwo no ena na efie bi e ben yen ye ma me no o ka se da bi minu ya no tokwa ni si ya no okobo pentua so wo de be wo me ti on patant tokwa ni wie na ma me ne ka se da bi enko ho na se de wunu ya ni si ye na anya no akoplaw ti ma me ne de me ko ni fie me ko tana wa ti me ko na abayo abaako so wo fie ho na me ne na eko enene ba ensuo ejeo afuo mo bebi a me ne na eko ti ye de be ye wi a na makwaje me nam na me de ko achi isansa makọ na me ho aye fe ni nti na me ho nso aye fe nyen se maka se ya me de ti he na me ho aye fe kama na blantie bi aye fe na lenkon ohun me na okacha me so opeme ti ho ne de me mia no na me twi fa so ye wo ma na o san hia me biemu o san kan me kacha nte da bi o mi to no mini ma mi o mini papa esi a wo kasa wo pemi nso me ni me ho hwi o se nyinsa ko ba me ye den inti da bi no wase mehwew na mso de dia na behwe me de da bi na
chief house na me koi nti na fie na me wo no no beba ho dadako maami bi pani bi wo ho no no wo fla me say wo hu blanche bi beba ha no mo na o se da ya na me sim maami ya nya hwe wo se anya hwe say kanu kura wo mu kyele me na me wo me ye pani na me so ne mi nimu no maka kyele wo ena me ka kyele o fla me wo dem e ka sa kyele me na me so me ka kyele no kanu kura wo mu kyele nso wo so wo pem na me dia me se da bi o se oh woye obane ho modern wo den sanu kura adwuma efom dwuma nso wo yaade nti so obekwa we be so tu ni papa akofo tia enu mo mbeboa obetumi nso ahwe nti ma me ne ka sana be ne wo se wakasa ade a ene mate ne jamene no etana ya nna nanso e ma na sase na menene ko na menene ba no onu mpo nhyela nyu obi a wo skasa nti mia na mebobo na egyanyina menene ko bubu e de banzongo na ma beton ene yakwan ya be fa so e be didi mia ni ya do mo fam ni yese afedi eminitia bi yinsan ko baaya na afi ato ne ntokwasem ene le hwe so de no hwe me bi nsa ya akonturu nyina ya hwe na we ya akonturu no we nso emunye papa de hina akon enkosoro de fakosoro sei okay we se de wo finfi na hina no ehwe nyina no hwe me bi etode bia no ayiyi me niam ato agu tumi da bonten we nso anu makodo obi dem ne enya sam ketua akwala first one ne ba ne bema akwala ni firimu ya fra ne ken onu ni din ya de to kokoko ayedin kan ye ne so ti akwala ni firimu wie no na nyinsan san wo hobi ni ya san wo de toso mienu onu ye oba ekuska asan ya san ba wo de toso miensa enu koye ntafo ni nyina wo ja wo mu nyina agu me so ana me nko ana na me brehwe wo mo eni ade be hia me pa me ni bi de na me de abufuo kone so e ba ne san so ana mantam wo fo nso ne me entokwa wo mo se menye otumi ha me sa na afedie me de abufuo na me de atu kwan ti se de me de ye atu kwan a ye de abeda race course so he na me de atu kwan na me konkran ma ko hyemu a akodi pa kakra ye kakra na maba miko na me ho sa kyere me na ntokwa ne saa na saa ba ene sa me de ene na wo no ma me de ewu mienu won chen ma sa wo first one won chen esono ne papa na ma sa wo second one eno so sono ne papa ono so enya afe ba ko ene boso me nan afe ba ko ne boso me nan na sa ketu ya ma woni ho nsam nyensam ketua be ma no ono so wayele ono so anka nokore na na me so me ho kire menti obeka ya naja meti aso ono de ani mpodi anko yale nko de na o kan ya na me se da bi no na mi pe bibi adi ne enkwala na di ye pesa mena ye di besi ye ne menti o kan ya na mapene ama no na nyinsa ko baaye nso nyinsa ko baaye otumede mole eble ye sa no meko no hwe no abisa me se wuni nkwan ase me se da bi na so amle ye sika ye de ye nkwan ye beda ne be nya nkwan ase no de mole na bele ye sa me hu ya me da hospital otumede dokun obonta odokun tumede dokunu mienu ene nchenam no meko no de abele me hospital so obeyi mi ameko fie no minim sika omoje ye de otuya bi ene ka bi me da hospital ha 4 days amobi a obewo nanko a wo mu yi ne koi na me wo ho sister bi ene beto me no wati won koi oda ho haram si da bi o mi kro minim sika aka ha me da ho wa ha no no ono akọ no ko bisae no wase 50 cedi no wase pay ti 50 cedi nti na woti he na ni bufu ye no ko fie no ko fa 50 cedi no no de bre no baaye no fufu fie a wo de bre me wo ho no me kura aduane ne kura me di ye kura me huta mokoro wodi wie ya na afi wo de me ko ni fie ana ofle bla no ba ho eni etna ho che papa me kura no na mintume nante mitia foma na me yam nyina ya me ya nti oba kula na mada me huni mpo tamode ba wa wosan de koye te anumile no
na sister ne fa me ene wode me call me fie ene osan bae ti sister na America no eto da bi ono ana so ankwan efiri ne fie wa bedwa banche sime so no woko me wu ye de me ho kire me papa na de enti ama ya ba ha no mu ni nyina titiri wo ne se me wu ye no on fa me ni mama me na me nkwa sole me twene afedie to da bi ana adane ntokwa na kwam so weme mitumi ja kwala ito dem na makone nam ko chinchin kuromu sa obi wo ha na ochia me a woni misa mawo oti wawo na nansen a wawo na afi wo ne nam sa na kwala na we mi so wo fie enkwala na ehwe no nti onya to ni boto no ma me 20 cedi pe ene na me dimirika na me kofie bi so wa wo bisa me a no wa ma me bode jikosi so men kwala no na me kofie nti omu hia me de omu to me mam tidako ya ho chen kakala no nya boso me nan kono na afi me start se me de ni ba hihye akiri nti bla bia na wote sa efie na abusu efie na na me papa mote no me ja me mane ho kwafum na woto aduane ma wo mudi me ba no amo aduane adi na ebi mpo tata ho no ma be fe adi nti bla no na da ko mi kwoto no am say bla me bai me pesa me de ne tuwo mpo man kan wo no wo ye adwumenti man kan wo me ka chenze bla ka me ba wo nchen yo na wo ye adwumenti wo dia me kɔ ye be san hia biem enti me nante firi wo no ma bedu kuromu no bibedu yipe no ono so okita kanti ono so de ne ka bedu kurom na me say aha na wo sesɛ asambe na wo ka wanka okɔ na me se me bai me se me de ne to sɛdeɛ na nketu ayi susu a na wo ye ma wo mu nti no me pɛsɛ me de akwala yi to no wo se na ne papa we ana me se me nya papa me nya kun no wo se no we nya kun na wo di dua na wo wo ho no mpo twa bo me a na me se ma fa dua na wo wo me ho me ni nipa na ye ne nso me nya no ana wo se fa de papa bla ansa na akwala no maje no wa fa ne papa amadia obi ba de mintume nye ne sa ma ne nyeye na se de na me de ne ko ho no mo na no wo ye adwumenti mentumi anka asam kro no na wo hu me no wi sansa akwala no ne chewe ne socks we woni hwe ni chini ya we na wo de ne nam sa sami ka sani otu ka no akototo ni nyina aba ne socks ne ne che ene ne mpabo ani ni bibia me kwa sole kwala no ono kwala na de akwala no eni amama me enti na ye de na be pie mu race course ha sa eba sa no me so me de abufuo ekoja akwala na de ne maami bi ne baba ayo bia na to da bia no boy be ma no e de sika akoja wo mu sa dance enti wo akoma mu 20 cedi e wo ma no akoma mu 20 cedi nti eba sa na me be kwa sole no na me ka sa me de akwala ne beto we na wo ha so wo mpene no nipa no wunya bi maye na so obi ahu ye mobo na obeboa yen na so wo mpene dia yes a strategic abadin to na nka ade ba no moa enti sa dia ne ajewo ba na me de akwala no ekoma wo mo so mo ya dansefo no na me kope ba bi kotana kakla me kope ba bi kotana ya na de san na me ko ene abikoya mantam ofo nyina tugu me so ene ndia wo bo me de oso matade mu otweme ene me baba ayo yi kura me ne ba yo no so nyaane de omo buru ni bi ehie mu eme nkwale di akire nyina bi titititi no ni ade nyasam ketua ti efiri ho no na ye koye no ye pope ya tade ani ye kakla ya mfa hwe ene ye pie firi efie ho ni ye ba ekwan no ti ye ba kwan no ni ye betena abonten ba bisa akosi se mana cheka ne ba ni ye huri tenamu ena me ne me ti amaka kra na no oni ye chi no ya mfa kakra na ama habi wo ma no mudi mechi no ena me de wo mo foka na me de wo mo baaye ti na aha na mo ba na mo se mo ba hwan ho ja aha ni kula de ni ye ma ha no mo da ni ye de ya yese ye ba ho ne kwom kula de ye dodo ti se de be ya ye benya pa bi ye di ni enya de ye bedi na nkwala ne nso benya bi akọ school
nso ye ba nyame adum kwala ndi o mu ko school dem mo ba bi e beda ne yenya na oba ye no ye adwuma bayi pacho ya me ko pa o pa nti wato pan ni bia de ko pa o pa pacho an nti na wo ya wo de hwe wo mo pacho an pa o pa no kwa tada wonya sei o kwa utimi nyeska sei pacho minya enu ana ya na me sai mi yibi mo mu ko school nti enu abi ni yesan yi de ko dwale nti scan minya e nka me nsem ai but me pese me hu sei ya utimi nya da ko utimi nya be sei pacho sada me ka se me na me ko market won ma ko so mo ne ma mo de metumi anya 100 cedi dako mbacha enso minya pe ni awisu na asa na mo ba Kumasi hei mo di bosome dodo sei mpacho ye nya 1 year 1 year na hefa na mo ada 1 year no mpacho ni ye wo kejetia ne sister bi wo hono mo na ya no my me drinks kwachin sister no me ba no wa family se ni nua ba na me wa family se ni bibia mi ja me ba ketu ayi ho kra na mi ja ba ketu ayi ho kra na otumi hwe ne mama ne sister ne me ye ne de anka me wo ba bi te kra anka me mani nyina me ka me ja na ma wo mo anka makọ enti hono mo kejetia na ne ye da bonten sa na ne ye da na ne ye ton suyo ne drinks mo kejetia bonten no obi store anim moda table so anase moda monya patadan bi wo ho na mo abobo mpacha ne ye eda store anim sa ena mo free kejetia na mo koda ahin bi e free kejetia ne ye bar ayi race course me na ya ne ye koda ba bi wo ho no mo ye fra kwa me antwi e ho no de wutu eska wada me ne nkwala ni nyomo gi ye tansini nanso ho no mo ma mfa wo ne emansi ho na wo de o ma do ne emasi wo koda wo koda na ade achi ana wo ko wa fa wo ne ema na kan ho ko na wo ko na msi da bi emoa da bi ane e kwa na so yen ya ne ema ne kula ni nyina yela ena kejetia ho no mo ne de wonya ba bi do ne ema na si kejetia e ho no mo na race course first na mo da kejetia ena se mo akoda race course pachan ena race course wo mo da hefa se ho de ho nyina yedwa enya race course na e bodia fo no apata na so ma apata na o ma bo no ensu ota wi agba wo mo hya ase no na ho no mo na ne yeda apata na se ena ne yeda ena ma na pam ye firi ho no mo ye koda ntosifo ni mo ho nso ya apata ase saa na wonso ntosi hema ne baaye no obepam ye firi ho to obepam ye firi ho no mo no na ya nkwala nso mu pe TV to omo ya no omo so omo kohwe TV omo kohwe TV wa ha ena ema ye ni koka ho ne ye ka ho enu nso apata se sa station wa apata na se nti mo sora na mo apake mo ne ma na si apata na enchen ho acha papa bi wo papa no anopa bia nkwala na ekwa no ama mu 20 cedi de bia wo mu kwa ti papa na kula no ka se abontin adidie na doso ese nkwala no kula mo nye kama ntimi nkotok report wadi gu me so saa kotok report na ya edu Sunday amanu aduane amomadi wadi gu me so na mam kotok report nti ho no mo an ye on kasa ye mu enkran watena ho wotena obi a oche bahire nchen obi a woton dokono watena ho ni nyina na woton bi na wo kasa enkwada na wo ko ekrom kra na wo ko wo ye na mu ye den a wotimi bankra na obedi pa wo pa wunya kakra na ode ko ekiresa obo ho modern kakra aden na ne wantena wo krom na wa adwuma bayi na wo hye da suaye ana se de na wo pen wo ye ne ton wanti wo firi ho ade nkwala me nsa nkwala de adam sanke nya wo mo screen so asanka beboa wo ma so de nya ne bone so ke kachakata wo ma anim se na kakra na ye hu wo mo ye kan kwala asa kwakoye abstract so adi ebeye ya na wo ma me so wa haide na ke de wo mo gina ma me ncha ya me gidi sanka nya bad ana kachakata wo ma anim na ase wo producer e pacho hese obetimi aye ho bibia ma ya yetimi nya nkwala no wo ma me enchan e wo ha no mo na nkwala no wo mo nyina papa no
Omumwa. Omo mami thousand we so the mamia we babe dibi. We so the mamia we babe dibi. Kasa go figure We so the mamia we babe dibi. We so babe dibi. Inti ene no bi emfa ema. Wo mu school ko mu kula titiru kula na hadwen. Wo mu ko school amebele papa. Ansa no mako ti wo mu school na anya papa bia wo kuro ne so. Nti ama akwala no kura won hyele ni mo hwe. Aha ne ba na so wo mu ko school kakla. Wan kasa ya woti we. Ese se de won kasa ye mutie no ka ese wo nya adwuma bia ya nka wo bebo wo so kakra. Eden pa na wo hwa wonya nka wo be ya ka wo betimi aye adwuma wo betimi de aya boaboa fi se de wo kan se we papa de ba wo se we bedi binti amma we so se we de ba we bedi binti emmai omo nyina so de wo wachi akokọ nyini bia ni hono ma ne bedi na chi o akokọ ba tan ede na wo hwa Kumasi hade ntimi fa nkwara ne na abonten saa Pa cha tamna na me wo ho no mo no na me ye nwo me ya nwo ton ba o mo betete nwo ne so ene scan nso eno na me de hwe nkwala no nti enne ma me bo fo mo no se nya tete no mo tete so kla ne dia na me tete nkontomile ebubuja ena ye to abena do mo na epiepie wo so no na makotutu na mabebo aton ene bibia me kata me ton bia won beton sesi a wan kasa wo so wadware kama wo ye neat enti e beto na wo san wo lack wo hu aha enti dia na sesi wo pese wo ye mi komi kuro mu dia me kwa akopa abeni bi na matoto mi diska kura kwa center na menye bi ato na me dia ye nwo no e de be ya menye bi e de ahwe nkwala no aye kuro mu ni ye kwa of course kasa anka ha ne de anki ye wa ha anka ha ne bua ye chese ha ne e won kire nkrofo kura to me bua wo mo na obanbo wo da abonten de wo ba wo no no opon okọ ne fie onyunu ju a wo da abonten ya ka kromfo ye nimu bia wo da abonten ye betime de wo ne nkwara ya fra obanbo nkeka wo nkwa ka obi amfie wo ba ya nkwara di a kire eno na ye mobo eno na hadwene eno na mratia enti wo mai papa yi ya bisa wo omo numbers wantimi anya wo mu bia number amaye ketua ne papa ne number ne de ba nso ayela de da ti e ba 1 year ni no ye nti wo mo nka we no ba ko pena na ne ye frɛ nso ono nso so wonim sade ye yo ono nso adum no na so wadum na nka number na wo se wutimi nya maye de so de ma ye fra no so nko ana ne de ye no ano no na kɔ ne nko pa cha ye no ano no na kɔ ne nko pa cha en mbo ya de ye fra wo bela na wode ye baaye no wode ye ba ha se ono kura wo so wo fra no so odidi na tem ti amu we delete e frɛ ne phone ne so kula abusia aye Lawson TV and Lawson FM suni it shall be well Elda oh here I some kase na da house ano asamu asa me re aho kakra fine na de me re aho ada hiri usu hini o yesu usu sa hwa na me obi so ana me hwe na nima na so mi su ene mpacho me pacho ene ma nche na e ma re ho asa me re aho ama na o se be ma na o to so mi no no wa mo ni di anche wo so de sei ba ko ne de lenko yo ja wo bele ni nyina bra wanim kasa yo ja wo bele ni nyina guru lenko na wa na Yakubu na de otoso mi ensa no so eye hon yo to so mi ensa no so yawo adu Yakubu ni yawadu wankasa wo finji anu kwa ka kire me no me nso mu kire se what the car kan wa wo bi e wo ho wo mantafo ekura ata no mbe yemfie sei sky of 23 na fe na so
2010 to anya fie be say 2010 afi be mu so babru fie dum yensan keka ko edunsia ai on fi sha be say no ya 2010 ena me say wonya fie say wo hwa 14 no 14 ye den na wo wonya 22 or 16 kra ai 2026 ai do on fi sha no nyesa ada wahire mewura ho na de emma me ka bibi kakra afa akuade asemi ho no on se akuade fi ne mofrase na no ase awofo no wanya awofo bia wanya parental care bia na wanya obi hedan tene se one ne tena hwe no akoye se abuakusi ho se owo ne ma ye hia ne se akwada no ne ba no atumi apagya no kakra bi na ya na yefre anyina pe wo enu bi na yehu o abaye yi ho na setre nyina no ye anyina pe wo na wote no ho egum na ba cha sana beto awasam so no kafra se me twa oh nyahwe epese ye nua ba ye boa ne kakra na se sie ono de wo se abe na nko be ye wonya sika ko be ko nkruma toto abe na ye ngo na so ye gidi se wonya bibi ka be no ho anka be boa fi se wo ya abe no na enwo ne ba abe minim ne ye pa wo se kwa de se fidie ba ye de chim ti wo de kwa fidie mu ne ye chim ade aka se obeba ba chiso na fe akwa akoton ade ama adwadifo se so wo de ma wo mu obetima ye bibi kakra ka ho ebia se nsano adwuma bi se mena ye se deto se parazone eno so ebetimi abo bi hu se wo ye bi kura ton a ne nyina ebetimi abafi ababe fi se abenko a adwuma ba ko de ena obi antimi fa adwuma ba ko entina na se obenya asase kitwa bi wo mfikyira wa ye kua e de aka ho nanso ye kwa akote aduraba eno ani ahahan entinya mmea nimu ni ye ne yetiefo ne aboafo nyina ye hwe ye mai so ne aboa ye nua bai nkwada nketwa no me ba cho ayise kwan bi wo hanka menya me nua be mai nketwa yi emfo nyini a nka mani beje ani ohinere wo kanse ye be so obenya won ho foto aye nka ye be kata won manimu a bitwa man na omunya ho adwuma man na omu hu se nkwada ne ni fi se ye kan obi so obe kase se wo boa odo se na nkrofo bi se ya na ekofa nkrofo betena so omekeka wo mu se mu nkrofo nyi di se ye wo bi true story ye wo bi wo ha wo gidi se ya sha da se drama bi ne ye wa ho enso asempa na kakra ye benya no ka ye fa ma no nko ne nchi na nka won ko hye bibi ase ohinere wo to asu ye ne yemfa ye momo line no production line na na use production line yeah no what you be na beba Charlotte accountability I say baby anya from poma de no yeah ya arrangement kakra be san say wonu anka se ni hanenti okay enti ya ma you see another line oh okay okay and ka ya ni ka mobo ya kasa ya no na enti me ba cho fa me de ne to so ma me phone wa ha se de be ye ba ma obebo kra na ni pa say enti me ba cho me number ni 055 339 6667 66667 055 339 6667 abrofu ni Evelyn we afi ne beba edin be na say beba no Evelyn we afi okay no ene beba madam am said the TV no so nti o hwa na watimi aboa producer ya no apesa anyu ya mama ya mo nipa ebra wati ase enti ya da me pa cho to awasem no ohiyere me to aso no na enema eti sei koso a ya ne duru ba bi a esese ekasa kire emaba no emayiwa no bemma one oba beda na wahye oba ne nyinsen no oni haw ede se oba no a oso nyinsen no we aye kan ya aya reho ama ye nyina yi ababa yi akuade
Ada pacho jina ho. Me pacho you see producer me pacho me here ye good information. Me pacho brama ye. Eda nko. Mentu aso wo. Okay. Oh, sir, akuya de ete ha sabri. Na asem ayareho. Ama ohene yere kura ti nisu ama nisu no ya asa ye nyina eya de baako. Yen ka no kura nkyere ye maba ano. Bema eni sa challenge si you. So wo hwe de ababa yi na mu a. Pa. Be abema bi eni mu a obekọ sa ate bia gwim. Na wana mi say oni mema na wo ye. Enu ni asem se mema ne no mo ba. Emma no nkwada yi di oba no mu machi. Enti me no ne me hu ne se ese emma ya no ye kasa kira won emfa ho se woni obi obehwe wo e wo so usuro bema se wo ne beda se wo ha no bi be ka ho de ne wo nko wo nam ho kwanti sensei ohwe nkwada ye di maami achi a abai bai ya wote hoyi ohwe nkwada ye di na chi a nkwada kama ene di na chi na ono anka sakura ne nibi na nkrofo ena hwe nkwada yi ma obi anu ama 20 obi anu ama 10 na ankwada no da chekura no da bi say baby omo da yi ne baby o ti sese de nkwada ne future bia akwada ne future bia da bi oh ye kan nyina no ekoba bewie ababa awa no ana abayo no ekoba bewie wo so wo so no akra ka say na me ho ofe pa enti se de sesi na say why wie say o ti ha nyina akwada ne da so nom no esa akwada yisa wo da so nom no na wo akwada no mu ekura wo aduane wo di say na akwada say nutrient bay aniama bi areho wo hwa ababa ya wote he ya enko yo obi anko ye kama pawo ba hwe the way ani tiri ho aye tade ye hye no enne kra de ye enne the life obam na no oba ye enne ye bisa ma na no oba ye we TV so dress chese wa fa bro nya atade no no ne ma senke benya mema no a mesa bo munim se de ye nyina ye ye adwuma ya ne ye percent ye nya na nya me ya dom ye be se ye nya mema no so ya boso ti na se mboa no ankwada ne nti o se yi wo mu mema no de kwa bia so no o se nya wo mu mema na o mo hye ababa we nyinsen ne na wo nkwada yi o mo produce nkwada na begu ba nkwada no ye ma mema no mfa wo mu ni ba ko e friend lenkon yakubu ene ya wodu akwa bia so no se ehwe wo kira kwan na ye mo mu se nkwada na wo mo ne ababa we ya wo no e se wo mo ye wo masade se agya ya nto ye papa eno de ye be ye ho adwuma na de ye ma reho pa ohenire number na wo sese mpo wo de number no ye guso ya no ma number na nko e bia na awurade aka obi akoma na sani ababa yi ti ho na asama ya reho a enkwada edi na chi enya ne omu bedie ni nyina so da nchen ya ono ankasa ni baabi da edi ye boa na mana kɔ ne kurom akɔpa adwuma bi aye wɔ ne kurom na wanya baabi ada wotumi ahwenkwada no eno mom ya de a ebetumi aboa enti number no ano na ya wase ya sade tudwa biu na obi tie no wo moa so obetumi aboa ama akwada yeyi na firi ensohwe ene musu ya wapɛ ne ho asɛm ede ne ho akɔtumi mu a yatumi ayi na firi number no yɛ 0553 396 667 sa me twa ana ka 6 ne ba me de 6 ba ko be hye ho ay 0553 396 667 oh okay 667 ena edin abeba no so eye Evelyn Wiafe that just say what they atoso amaye ene ma ebra wo ye hwe messages no momo no ni one eba na fe ye utro din na ni amount no na eda esan said na ye nyina ye si point na ma sha say na meka anti ene MP obeka sa wo ha ye kire ye wa hwe MPP for many bra brain honorable Kwabna Boate ejoso MP wono wadika atene nte ho me board so ano ene we say ene 400 ene nti eni 4 million ene Sabado ene mpoma wa hanko de afa ne hwena no ene nti eni 400 eni e de afa ye hwena no mekura mi hunu ye kese honorable asabati no yi ama ye si dia he 400
onama the 10 cities aba maxo ekudu nyame nshira no 20 cities Philomena Amwa enso the 51 cities aba ana Beatrice Osakuto the 50 cities aba nyame nshira Elizabeth Ejano enso 21 cities James Tachi Dompre the 50 cities aba nyame nshira Abbas Isaka 51 cities Samuel Roxon 15 cities Lisbeth Osei enso 5 cities ena odiaba Aaron Ousu 50 cities nyame nshira omo Efiata Kasim enso 20 cities aba nyame nshira mo Okon Akomea 50 cities Prisla Donko eno nso manfensia na Prisla Donko de ne ye de he bo Prisla Donko no ni sika no ono no 21 cities yeda na sipi ya me ma ni dia to ho na fe from cho ye benya ye nua bai ne mai almost still pictures na ke dan chen ya ke be pe okay ye hwe se betima ye ho adwuma o ina yire ye da nyame ase o hu se na me ka bibi se we no e first donation a ye na se de bia wo mo ye no wo mo ama afisem ye ni mo anwu ase na akua de kasei ewom na sam na yo ba wo pre no ho akua wo pre no ho anka satrese me se wo de boss wa na dem nya wo de boss wa na dem bi asem bia ni ohene yire na men ka se be ba chese na wo de boss na dem wa san ganya ne se me ensa san wa ni musa na mom ahweye wo ho ohun se wo hye ne kasa ase no wo so one ne maame na wo ho e na maame bi baaye e na wo se wo ne ma be kwa akodi agro e de ne hawo eti school a wo maame yes wo de wo ko no wan ko ba no so ko ye na wo maaye no wo so de ne hawo maame to de bi na ye ka bibi say na wonya wo dodo asa o to de bi a so onya ne bebre aso ko ye bi wo fie osoma bi eni nti an ha na adwen so ti ase eti wo say ye ba ko pede ni obehwe ni ye na so ye wo binum a wo ma wo bebre a wo mani wo ye ma ho so ahunu na me ka dia fa baby akua prepare no ho se ono apese wo bone bra so ahunu wo bia besra wo maame na your friend say wo so kwa akodi nachi na ne ma akodi agro etu kwa ya no ani aka ho ena ya na maame no so kwa baby no adu ko jaaye abepims your friend say race course ade na wo ma arewo hye wo nipadua so enye say na nyame bo wo sa wo hwe akua ni wase ya nani mu afepa na ni mase no so fefe kama yanka wo tena ase so school na abeko so ade pam na abesuo se tie na abesuo enka ba now no enka ebi a wanya sibre one mase say wa di ho yaw ama wo manketo aye gyina hoi wo mo so bre ena no yade ngoda ba office no no mo nsa ho nyina mo bia rere wo mo what that school your friend is a race course ena board there apatase na wo se nkwada ne so wo mo pe TV eni nti just wonya ba bia be TV nsusu account akua mo relocate aba race course yade nyame boa wa ne wa ba afisem so nyame aboa wo be yi wa firi mu ukuro mo koka ho kopim se wo be ye na wanka se wa ha wo dan se Kumasi na opa Kumasi edan bebre wo ha kopim se wo be ye na so wo be Kumasi aba be pa wo dan e de nkwada ya tena mu atuaka atua light bill atua water bill na o men so atimi akosko hwe no wansi Kumasi ha na hwe se Kumasi ekwa ja no na so wo kisa na wansi Kumasi ha ya ba ne no wo Kumasi hwe no wansi Kumasi wonko ni krom achem efuanse wonko ye na be sa de pam so se yenuano mo dia wo mo se wo mo buani wo mo moa no na awraba yi wono na pepri ye o wo bia nsoma no se wo mra ma medru sa ate bia we sei wono na pepri ne ye ka dia ma afoforo nso so a ene nkwada ba ya no afa na tade baako no akwa na damfo nche wo be ya no afa na tade baako wo frifie a wo nhunu atade na ehye no wo be ya nsia e wo abonten ya che se wo de kwa akobọ bra ebra be na wo kwa akobọ last year akoda bi ba fie ha say wonu so dwane kokotran nkran na wo hwe ne ye bia bia odi ba fie ne nika ya na hye no ne na tade ne ho sent bia na timu say what home ma menchi an ne nke ya na say enke say eti ye mfanya suade wo de wutire ye nyame aboa wo ama obi wadi wanim ama aba afisem so wanya results e wo ha fa ko ukurom
Mesi Kumasi ha say mu nsi ha la. Kumasi kra de wo no. Yeah, kra de ne ko. Ya ni ade de ne ko mu nsi ha da. Ai. Ya ko hunu say ha no wo. Ha no wo tie. Na afi wa ye. Ai. Eti nya say akua ma ha. Enkoda ni nyinafo mu ko school. Oh. Ewa achem ho. Na ai se nyame adom afisem anya bia no ubenya bia kita. Amanfo nso so ahyehye bo se o mo beboa wo ama se ade a pese wusua no ye beto ho ne ma afi di azembio. Afisem get results. Enti won boni krom kuma se ha ne wansi ha. Condemn. Maasi Kumasi plot no oba abrewa kra bi da so dadum oba obega bi ato ni nyina na usika na usika na say ma Dr. Grofa so chia pa so Dr. Grofa no kwa no chia ni nyina ya chia okay o chia mu nyina na wo kasa no message am Grofa condemn ma ese aspect jari de wo mu ni say mesra mu nyama mi onu bi say mo betimi but asana beto aso no me ba try isi ya na wa try afre bra no wo se o ko de be ni kunu ni wo no do tika mu e ko se bicycle so nti wo ko se de be ye benya baba wa ye ni mema ne ba ko a wo ne wo no ma wo no kan ni ko kan be bi za ka ni kunu ka ni kunu no mu no so wo ko ni kunu no mu no ho na mo ko pe ba ko ja de aka oh si enya ba ko e benya de wana pa so na nya ba ko na ne kura no na e ko kire o ba bia ne kura ba ko so ti e sa se mo hin nya bia ne so won fa sika mama obi ba so nya bi ni de wo mu ni se mama nya mi sa o ya de mali de nya mi sa edan so awrade sha pa ana ma kire abadaye pa nya mi sa mu na de na mi pese mi woni se we no ye be ne dai ga no ye de ne ko to adwuma aya adwuma otimi de dako na anu sua ai sa ne bi no no wi anu wa be ye ne ono abeye ne de ai atom ada usuro ma na we no mo mempa yi ma no security ma no na omo no ho bai two mu we na mo ko pe because mama feelings in there that so ye adwuma o anti security se o po adwuma so nyina ono na ya se ne de ho dere ne sa feelings wo dwom si wagede what is adwum no usa no akana sana wawo ari ani se jama ebra ya kwa bobo akana sana wawo si wagede si wagede si wagede no na faida o se me o se da o so ni na no bi o mu nyima me na me fa ka ho ya ma ho do nana we no ye fam de na de aka ne se si ebenya panie bi abono a ye betimi aye no family plan simple da de o so woni anya dwere bi da woni anya dwere se be bisa wono a e was so we de permission de ya for so na ma na ye ne ma we de permission free wo ya srew eda me papa ne bi va mo family plan ya na wi ansa no akoni ku anya sa eda oba mi ensesi fom oba mi ensesi fom na minim se ni yesi akrom ni die eye na obesua na owie a mama osi eni di na chiwe wo be se die ni nkomodie nyina ate a kire sebi o eniema wo fom eniema mali die ka se osi na nima efe ni ade na enima efe sebi adwene no na ya na hion adwene no mesre emema wo mu fa die bi ti se efo ma memfa me man ho nche wo mo hwe ye ba ye eye sebi enkrofo abusuafo bi ena edonate sika de ba sebi omo ani bi panyimfo si ye konsene wusini bia ena ye de bo obonya wote yes na hwe enkola mi enso mdo mo ba ye ko hwe omo ne de omto tv no so no mama papa sa mo fanto so mo fanto so na hwe enkoyi o enso yi wo bi ba you will be na wo moja bi na wo bye ye hwe mama hwe ntade we ni se che bi ada fom no akofo obi che ati ato fom no akotam hwe ene kura do no wo bone po wo hunu de wonya ne ho abrabo na den wo se basa ndire de bia na me ka se mama se yenya emwo bi pa se ye be shini pa gini sika nyina ade ahwe onipo ne na wo a emema be ko so di ma bone emema be di ma bone
onye kamafo oni obi a oba be cheche na semache oni police station so ko kana sem nti onyem no a ofa ne hodi ye be sere mama enkola yenya di mami ekọ adwuma mi ebia that won benya baabi asi o oh of course enkola won benya baabi asi bibi papa bebem na mi bisa mema omne akola wu yese dachi se nyame na Lawson FM TV so na nkure be ni pakesia so obeka se ne ba no obeka akura we be kwa aware ama asofo ya me kan ya da onti ase ye be ka se moja no wo ye onu na woso obegem no obeje enkofo obi papa nya o papa eye bone na san krofo we yakotutu entima kofa ne chacha we gum pass what a che no de abetra wade ase ni trikono adwiri bi anim no de abeje sika am ya bo awrade be ma we betwa bo se me bana obewa no me jo snap sei sika sei entima sei kente sei sen kenyame entua sa be ma we ka kenyame ke ni be nya asem wonu mi sa me ma wonu me se me ma se ni wo se ke bom pele ka mo be me na hu wo mu hia kwoti wu ye mpaye emu kodo to anya dwuma biam adentia pese wo anhwe ba ya na ye me yo mama abaya yi ye betu ne fo e wase ho me de menene ko kan wo ho se di nani ento fa ko ne kurukuru no se man hwe ya o ko fa sem fofra ba me de me ma sem no efi se adwene no de obi abeka bia okoju obi kwa obaba no anyem okoju obi kwa obaba okoje kwa bebi ohonyem okoje kwa bebi ohonyem okoje kwa bebi ohonyem adai mali da pe bibi ka kire wo mo na mo sem no asa anu odin ya bebi sa na hwe ya sa hwan what ya bede Afisem right mame human rights na say what ya beta enya human rights ya na nkrofo edi nkan mo ne pania baba mo ne pania eni kwanse yasoso ne ma so sa fidikaso yeso yenti sanya so bi aba obeka ne hawunti ye be hye ne se ade a bi a ono ankasa ne ho no on person obey ye be hye na mana ye opene de afutu ye de be ma no dem se ye ko wo de pane se chenchena o ne be ma be da obewunti ye ko yes ade ne de ye ntumi nya ne sa Meda so jibe my kwhwe video no e by story we die e yaksem kese pa e na e da ho no because asem we die utie mu a e ya we hosem se ababa wa we di 22 years na bema etimi eye ni sei remember etimi ye ni sei die medafo ya papa ye be hwemu na yetimi aboa no na bibia etimi atudin se na bedwafo no e kae no entino yebehwemu na etimi aboa because at the age of 22 years na unsettle down na on mema e woman mema ni sisi no my madwen so monhwem kola ne de ya to the extent say sisi a woda bonten ya papa ti mana afi na yesisi so no emfa asemu enye futusem kese emfa maye enye obi a obehu no bia na ja onene ebefa yefu. Some people are responsible but ebimu enye responsible nti yen share eno so aha ena medimo ebesina meka osa ha egusa ye emergency Ghana TV so ebusia subscribe na like na fa comment eba comment section ase edi ameje so ani keche mami esi enese ebesan so edi nhyiemu ewa ha bi ebusia